Ejina. Unya. Ade ni unya ade. Seme. Unya nkomo. Ah. Na kwa de na open nkomo ben biu. Ade ba sem. Nkomo afa konya bra ne ntena se. Unya me pese mijina o. Pese mijina o. Nkomo ben. Unya sisi de ya brusu unya. Ni ko so oni chiri wanta mi de unya me nti ase. Minun na bi de dance se to de odo e na kofa nya akon ba ifia. Na nanu manim unya ne odi nya akon enye. Siwe se ma mi aso te sese na odi nya akon a emfa papa mba. Bejina. O yam wani atra wani nton. Bejina, me mpese fi ne kuri. Me ma waresem odu anu betum biom da. Bejina ifia ha we, me na meto na wodi. Me na meto na wahye. Wo untimi nwene mame. Wo untimi nkyere me de me nye. Unya enya se me che. De me kanu me kasa na wo kasa. Me se me mpese sa asem no we bi wanu akasa asem na che bibio. Unya se bibi nkoyi antimi ntimi. Wo untimi nkyere me de nkoyi ni de nkoyi. De me kanu. Bejina so we na se waso. Wawari ya sisa onyema na prefi mi fi akọ. Anye saa empo wanu ntuma wari se mu bio. De me kan wate. Unya yemfa. De me kan wate. Mate. Ko. Unya se me si ko. Nya ko yo ba papa wonya. Nya odi nya ko ni. Bejina me si ko. Ensa na ko ese ni nanu ma hyehyɛ na wo pese wo se no unya. Wo nanu ma hye wo na wo hyehyɛ ye. Wo ana wo hyehyɛ. Samfu akwa. Wo na obechem de memenye. Enti na bi mu ho no mu a omu nananom dum wo mu pese omu nuam kra na omu betina no. Ensem bi se ya. We the there ho sem kra ni ma me. We gina wo koda amentu ache. Me amenya bi nkoe. Jono so anka neti ya wokọ. Wokọ ne apamo. We ye be pamo na anu no. O jabi nkasha. Ya mpamo na. Nipa kwa wo ye abusua yi san ne to da ho a wo ho. Na so be ye hye papa da ne to be da. Chori owu no wa pa wu. Ah, mama nwie sugu de bu sei. Nya kwanko wo ya obi ado no. De bia no mama nya kwa ni so sabe. Ah. Sam na re hododo. Bi dia ni dia re wo sa de bia. Ni papa bo sei. Na ni so sabe. Nipa kwa wo ye nya kosa no wo ye me de enso nya akode ne enye nipa we de hu ni asare kwa da sa menye ti wo ye me awudi ye na de wo ye ne so e wa ba titi mi re so na sa di fa bisia o de wo ye wonye Che mo nyina mo so mo beja me so mi chu biara. Ami asem na re ho. Beja me so mi chu biara. Asem na re ho do. Abda no. Na si for mami. Mami woni mi kun ko kasa. Ene ya o ka me menye she sa. Le mi di ka ko e ma jere. Ayano. Mami so I for na si for. Yes, as I said there. Mami akwa wo se there. Mami akwa wo se there. Wa pa ni chawo. Mami me kasa no bon fi. Ampa asa wo amu ako. Se to mi bi kra da ya wo se to wo so wo nya ni bi. Ah. Ayo dey. Bi ga ko ayo dey. Ah, wo ba be yesa na wo so be cha no na be ka ho so. Oh, me da fan ko cha cha mfa free me chawo. Wo se there. Mami mi susu me ni da ho me na me ka kire wo gro ho wo ni ye. Ni wo so na ni wo. Ani cho dia ba no. Me nya kwansu. Wa nya chu aja ne. Ani chu bia na dan chemchu ya. Wuchu. Ha? Wa dan chemchu ya wuchu wa ye. Me ma dan chemchu. Fa ba ye fa free me. Me ni awa ka se da so ya ba rawa. Wa ye ma pa wa ni chu. Ai ato. Fan kwa cha cha mu give me chu no. Fa free me ko. Abro no ma gra ko. One I didn't know so Jan, Mamma Mia Yano. Mamma Yano. No, I just such anything can yes baby from Franco Duong. I'm a cono. Me do so say, I'll grab a call. If I give me a chance, Mamma, say, I'll call. Let me come out.
be a fan, and then the Quadasano, or my Janus one day. Abraham. Yes, I'm not a corner, not a cat. What the back of where the couple will go? Why, you're the couple will go, or go to Daddy Copacho. Ah, or go to you. Hey, now, what about the man? Go away. Hey, before anyone, you should cry at him. You're careful for you crazy. So, walk out. Ago. Kwabena. Kwabena no wakuni. Ache. Hey, I saw ya. What was saying when? Do you be home let us so quachancha? So what damn wako? Bempa aquanium. I was soon at the power pound. My father, my papa. And see one near a Japadena war primacy. War press a quaton different. Oh, cry we are down for. What will you say? I will crack and no one will send tall Benny and no wobo. What cry will bedge? Miss say, what will tea? Send you miss your drum walk on the poor crab edge. I will bonny a whoop head. What I am here. I hate what say, sir, near other. I don't for that I may have brought mammy or yell pa me meet me in a jar a good dinner. Met me in a chakra. Now, where? You fool back, woman. Hey, Mojakura. Oh, what do you and also through me? Copawdy. The minion cram it to me and say, we are mobile. Name, Ninia no, now we say, and come to hey, when him say, Madame, would be kind. So Coco would be a trim. Oh, send your one. So what did some walk 1 year make you wear me so when I hear her? And a year, or not in a year. It is over a hatch and we have a sound away. You know, I may am walk. Ya me meka ene ye ho sa ya na wa kasa fa utumi so kona mama mu akwa me jojo ha me me free hanko pa kafe fe ti wo twa mama akwa ba me am ejide mapam ko nenko aso sewa wo beji wani so na twa ye kunu wo woni mi twa kunu wo bodam wo sare wo ho be na ya me na wo be cha de wo basaye me say amu akono enka me nya mpe no so wo ho ahinti wo boa medron no say ofisa muaku hu nua na weni brebre hu nua na wo pe no nya me me hu ahinti adeba me ya na sedefo me ma kwa bia me se dwana me fufa kaka se dwana ka fi ase kwa na nanu ne ni beji wo se se wo rechi wo prama na nanu wa wo ni menu ya wo sa ibe ya wo ma betina mo akoni so se se ye ndai abejeme awako na wo ma na duma wo ba be hyehyɛ ama me se fu akwa me metimi agina ha se ya ama mo akokra beto be se su ho abon ho so woni unu yakunu ajem wo me na jem na jem me dey say wo twen kama mo ame menim se me hia wa e be sen hia ene de bia we be kokra no asa be hia me twen wo jade wa bodam me nua kra me di ni dwiri mu se na wadamfo me se nka wonka wish wona be ya ko phone me nkomo we dey nkomo tia wa bi na apese me ni odi sabi me hu na me do no me na otenase edi nkomo na otiase na me na otenaye but for the baby a chichira bon wa na yesane no akoba se enema ba ko mienu bi enti asa me ne wa ware no ohu afro me anesa enti odaroma Mira ai ede so aka nsa ye me kan na ote no
Me wafu. E wo kwa ameso ade mai boni bia na. Onya me boni na se dem di kan ya na. Me hu wa me pe wa se me no tena se kan ma oti ase. Te ko ba se me ni uja ya se me no tena se ma oti ase. Mi ra na chesa asem na wo kan. Wanya kan wi. Oni mi jai. Me ni wo jai ti. Ade mai ode. Mesero se. Mi ra mi so de mai boni bia ka chem. Nyako. Se mai boni bia ka chem na me mpa wo cho. Me mpa se mo e de wada wada. Asem no o kan no aka. Me mfa nko faava me se. Me ni wasetena no emmoa. Odo a me wo ma o kan no ni obi o. Me ntimi ma wo ntena fi ha. Na me sori na me kɔ baabi a wabesusu se de ya osusu no hwe. Me wo kasa se wo usu. Wo besu agu. Abrabo ni be na me de ayo. Me no tra ma yo boni bi kwabna. Abrabo akombo ni be na me de ayo. Katsana me na de me mpa o che wa. Nyako, mia na me bepe o, me se me mpe obi o. Wesu. Ade ni pampe no krese. Enti ka me fancy da bia me mpe o so na ka me yesterday me se me mpe obi o. Enti fusa o ma na ko. So ne se ma ye de o so mpe me ma de matia se na so ma me hu ade ko de amayo ma ye o de. O hu aforo me. Abra. Ai. Me hu aforo sa keke. Sa. Na. Enti so pese me o pe bia na me so. Abra. Ya no ja me si je uso mo ye den. Abra mi ni obi anu se mi ni obi am so de ma ye obi afacha. Obusiafo ni o, so obusiafo ko we. Misro, ati se boni bi mpo na ma ye afacha me wa. Misi wonye me boni bia. Ha? Una misi me mpe obi o. Emra wo hu me na uni abusia. Erade. Na no ma sama. Bajina. Bajina. Hey. Ede na uye. Ade me. Bajina. Me o. Aseme no. Na be ma so mpe mi bia. Me ya na ri me busa sama ne da. Won ka mi bia no ansa me won furu no. Onya. Nada na ko Bajina. Na me bia won. Ade na ami. Na wo wore fo asem wo su je ni wo di wa no e beto wore fo asem mu. O da bi onua, asem wo kan de me so atwesan. Asem wo di atwesan mi srew. Bajina. Asem wo kan ya asem be. Wo je me ni me ka che me se me ntwensan. Bajina. Na why o den? Bajina unni kwan so bisa me se wo ye me de me na mkofo ne ba fia. Me se me ntimi ni tena bi on sa niam na wo ba bisa me se wo ye me den. Onua me unua, ntimi wo ho kwan se asem e fa ho mitimi ka bi. Na wo ka so onko ba bia. Anye nsem bia ne fa me ho a se wo de wa no tum. Ana ope no. Bajina me kwa di ho no mo aba. Se me ba na nya akoda so wo fi ha no mo a honhum yi. O da bi onua. Se ope no so a fa no na wo ne nkote na ba bi na mo mfiri fia. Na me beto wo ha nya ko. Enya se papa mama no mi no. Amoako. Afede de edroni. Afede Bajina peme. Se me jao, se sa oni amako. Ade, why den? Waka sembi etie na why den? Me carry tie no. O friend is the one me won komo. Me kwa na me say bi obaka ni gisembi. Na betena se baby achichira abone kwa na eja no. Ohun mi o se me pe no one me tena se na kasa enti no. Se no me ho afun no pese obeware me bi. Me say se my dan o se me nya hwe pa no pe me. Enfi nim ne wano. Ato so bi ebo. Debi. Matafo nya me. Misro. Aso je sun. Uni baby akọ. Ya ko debi. Ensu sa aden. Amako ami. Amako asa makumo. Misro. Uni baby akọ ifi ha na wotina misro. So ko de mo ba na otia na obetimi akasa achro misro koda. Yo betumo dem wa. O ntimi nya obibia me wo fi ha debi. Bajina. Ina ni abre. Abraham akọ ni abre. Ntini kwa nsen. O ko. Na ko ti. Misro na kuma na baso. O ko minim so beba na kuma to ni yam. Ko dem mo koda. Mintimi. Ana no mu me papa wate. Ana no mu zapani bi na maya mo chame. Te se wo sere sei. Kwabna mo akọ kade wo kama mi ntie why? Chiwa. Nde na okuma wo su se.
So wa onim se wo e obi amedo. Emfa hu di obi abaye. Wo na medo. Intimi nya wo chijeda. It say ne kra. Ene kra no de se sisi ano. Abusuafo no na ase bi nti ase ne ba ko mienu bi. Timi guso a me di nkomo na omu nyina ate ase na obeka me ho fie. Asakwabna, wo kan sa ade na wonim se enya ade se betimi abasa. Esan se nipa dom wo abusua santin bebrebe nyina betimi ene wakọ benkro aya adwen kro se ware me ana. Enya dan ye bi beka so mo mpene. Enti ekobasa me fabre mu ne he. Me gina bia ne sen. Shewa. Se mpo me ma me mpo kase ompene so a me punso na watena. Ka wakoma to yem. Emritie wa bi na me ni omienu. Yeti. Amwako menyewa no asemu niu. Esa se ni me hu ne sa wa adwen hihim kakra. Shewa me. Hwe amwako kai se sa asemu me ne wadi ho nkomo mre bi atwam o. Ama wagina nananom kra nim aka me ne wodoi ho ntam se bibia ntime ntete ye dom. Enokre. Sa na wo se gina. Sa so na wo se ye. Anya sa amwako. Me mpasa me de ma no beka bone. Enfo no nka hwe odoye. Eyewo na me ne wotena. Eyewo na me do. Emfa ho ne de obi beye wo nchenchen bia. Obi antimi nsesa madwene. Sei. Madwen. Ene de me pese me ye mprempren ne se. Me be fie ho. Eye wo fie ho. Esan se nya akono wanya ko. Eti me ba betena. Asetena pa. Se kunu ene yerete. Eti me ba ye no asema fama fade. Mi hia so bia ebe san ase ama me se me kunu ne amoako. Eye nti ase ni hia amoako. E ka me no mienu nko ane ye hye ye kokowam. Ebu nkotodwe nananom anim srem se nananom madaroma eda fefe ti se ye na mo hwe animu na ba. Monto mu nhira enwu ye so se nsuo. Nananom ade me fe se ombeka so mo mpe. Me ne o ombepene. Ombepene. Nananom mo gina sempa achi papa. Ombepene. Enti say no dabe mira. Dabe na pese oba. Enwumre. Ene me twen. Nka se no be bo ma meyi me nema bebrebe. Me mra fi me so ne me. Na ye nipa ehi. Mate. Na nipa nyina ehu se masemebo. Mate. Chewa. Wako. Musi se titira papa. That's na wo. Wako ko yi me ne ama, ko yi me ne ama. Bibo. Na mama go jaw. Wodi na nanu me ye ne kore. Na nanu me nsi ye. Ai! Abranuma. Ai apa. Ai! Asamele mi ni o. Yesi wa shwe jaw. Na nanu mande. Enkro be sie be ni. Ye na ni o. Na nanu. Ye mi ni ako. Ye kafra. Wede duema mi ni wede wa kwakura keye. Kama etena asikomu anke yo na wede enye. Na musu sembe ni e. Musu ya be ni o. Yago. No kore. Bojao. Ana o de tai. Ye! Amwako. Ye, nimgwasi ebe ni e. Nimgwasi ebi enyi. Ye, utina nya na se frifie. Susu no wapampa so na So eni. wo mama so no wa Bayi su no. wo mama so no wo bo. Ehumeni asenchene. Komifie na kosuma bonten. Wo. So ye den. We nipa bonini. So ye den. We nipa bonini. Fruitsia. Wo. Fruitsia usipra ya sure. Wo. Nipa bone fo abejam sei. E de wa bayi nsa na prepre no. Wono so onnim nti onim so anya nwia. Wonim so anya nwia. Busie ni wesi wosise nua be de wo kwa ware ayeyi. Sa. Bi nua entina ho. Na wo so ya sei pa ya adamfo. Mi nya wase. Bisu be kodu. We nche be gudu. Wo. Wa wo no okuku sekunu. Wa wo ni nipa bone ni wa wo ni baifo na wo ye ne san. Nanano. Eh. Nanano mate.
My body be na minim. Me am here. Move mabo. Nim so bedroom de wo ye ukra. Move mabo na we dey anote. Ona na no nyankita hodie kama sei na wo sha ase sa. Me nim so wo bedroom me kra. Wo asem so ahometi o. Ese wadidi. Common no, ne nu se anwumadwane me nya na common no menye wo de. Agofia. Ago. Nani amho ne na yi sem ne ya no we. Agofia. Amen. Aha. Aha. Hey. Aso. Amako. Aso. Mahan. Ya, ina. Ya da mama. Oh, men taase. Men taase. Eje men chi na so eje nya kwa wa de. Nya ko. Abro no ma. Panye wo she. Eje chi na so eje ano, me bi saw. Me we dey wadawo ma. Asem we dey nkaye ntina se. Dabi. Men taase. Ani musu ani abre. Mami, wa bisa. Sese bi mia na mtu anamo. Na me se me pe na me wai. Nyama ba ko mi no be nti si a me se mi ntime na ntina. O ya sa wa anya ade. Ne ho afono me ntime se o. Ojeje. Ne ho adan. Ne ho afono. Amako me daase. Me daase. Akoda ayu ba ye wadura ne na acho. Ne toshe pimpim hodi. Ana ntuo chichi hodi. Wa wabire no. Se wa go. Entuo mbe ni bio. Me wa. Mame, wasi nebo. Dia keka kro no. Amako medu ho ya wate. Na se we de wa wie ka. Wache ne ho afono no. Na chese enya de se nyako no pe ne kra bio. Mame yankwai. Wache mpa no. Amako na nanu ntwi aka. Ate, adi anya amako ata na be yawo. Wa wabire me be yi wabire tuo. Mame nya botre. Wache uche ne ho afono. Ta, oye, unyim fufu adi. Amako, unyim fufu adi. Epeo, fufu adi afono. Jaja me enko no anya. Afono. Wa ba to mu na sika wo to afono. Ne ho afono. Eya ma, ate. Wokura ma nhwe wanu. Ko ma mba na ma. Mama ma yira kwa. O twera me kwan. Me wa he nto. Me fa nto na fa nto. Anu mu tia ka wate. Adie ni nyaw. Mama ko ka ba ko ntura no. Ko ka bi mu. Wakacha tia me na ma do me no. Asemi humi kan. Asemi ya shase mi humi kan. Me kan bia osiko, Unye dem potin na nyakwa ya. E wo se oyi ni se unye. Ejina. Asewe mo kan impempi ya chiro. Se wo ya bofra. Penny force abofra. Obonwa. Omo achichide. Yesi anu ase na no wase de ya wontimi ni di ntweso. Mia na medeme ho. Ena me do nyako. Sisi a me se me no ni bio. Me wai ni pafoforo. Wo usimu se. Enu na minti ase. Wo esa wo ti ase. Ni na wo se meti ase. Wontimi nka nkyere me se wo nti ase. Enye wo eye me. Enti wo gidi se nanom kwa befo na wo yesu. So wakoje obi disi abafia na wo ye ni sei. Unya atete ne doso. Ne wo ye nyako no enye. Ejina. Ika bibia fa kwa adwinwinem. Me se nyako mejano. Wejana. Bemen. Kwa bna mu akojam. Aso. Benketechi. Bema unsisi omu asawa. Mi ntimi kura nyesa anka mewu. Bema obabia kondo. Kwa bna. Na we. Ama wakonya. Na sahade mi fi. Enokre. Misi me da wana mti se bobome. Bobome hada saso na kana ase. Msi debi. Se die kom se dem yemu die. Kom de kwabna. Eni se mi dimi ka tente. Ebe bi sa ose bemen. Die na abedi na menko yembre. Na wo ndidi. When? Bobo no ade na wandidi a wo na obi bi se menu apinyi se wadidi. O se debi ameka onu yasa. Pejina. Wodi na ni abon ho asafo hene wo muhwe. Mi hu ye no. Wo bae na wo senka wo chia. Obi akwanto akonya na wa wo tu hu akonya. Na mabawo.
ma akoma mrafo asem ni nyina no eneme me de mani ato enka yesa nka me pam ne frifie ha ama na wusa me wo tumi o pam hwan wo be pam mi me fie wo fie ne bajina kama no tum onua ne o ka no wonim ne ni so o ka sa o no betime pam me frifie a kwabra pam no frifie a aso ye ni nkomo bai entum pasa me se me no udi nkomo ye ni wie wo oni me ye di nkomo komo ye di se ni wie onua na aso aba me nche na me ni aso o ni me di nkomo fa nkomo ona wo de na betime ya abo no do penka do mbiana aso ba yankwa na me ndi we we so di mene it's me boas na me di we aso ba yankwa Kena ko sha pa fo no kabere Mary ko ba mi sei Adrian simbi nkura ni de bi de o se ma mi asote de bi pa de o se ma mi asote